Na ne ho te sɛn? Nyame adom, ne Na ho yɛ. naano nkurɔfoɔ sɛ memusa wo na w'asɛm a woka ɛyɛ wɔn nwanwa paa sɛ wose woanya mfinhyia aduɔwɔtwe ne sɛn? Nwɔtwe, nwɔtwe. Eight eight na wotumi san fo ɔbaa no. Nokwasɛm. Ei! Nokwasɛm. Yɛ a, adɛn wowɔ aduro bi a wonfa anaa? Agya, wowɔ aduro bi a wofa? Menni aduro biara na ɛfiri aduane a bi a medie. Ah, ne ɛkyerɛ mɛbono no. Na wɔn na deɛ wɔbere gɔdɔ, wɔn ho nye den koraa. Mɛkyerɛ wɔn. Ɛne ɛyɛ tie deɛ na bɛbono no, ɛsɛ wɔn yɛ a yɛ tadua mu bɛyɛ den wɔ berɛ a wɔanya aduɔwɔtwe ne akyire nwɔtwe. Ɛdeɛ na aduane na wodie. SDA foɔ deɛ deɛ ɛdi kan sɛ moyɛ temperance, modidi a monnom nsuo, meboa. Agye agye sɛ gye sɛ sima dunum. Wadidi awie no, gye na wotwɛn dunum. Ah, ɛno deɛ me koraa meyɛ bi paa, ɛboa ɛma digestion no yɛ adwuma kama. Na ɛfiri ɛno akyire deɛ ebiem na nso wosan yɛ ka ho. Aduru a meyɛ ka ho sɛ, meyɛ nipa a mepɛ dua bi a yɛfrɛ no dodua. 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 Ah, dawadawa. Dodua, dadua, naba. Naba no. Wode yɛ no dɛn? Wonu, wonoa ma no bene a, na woapotɔ anaa woayam amena afe. Na wode mako ne nkyene atom na wode ayɛ nkwan na woadi. Ɛno ano no. Wodi a, na woanya ahoɔden wɔ mu. Na ɛtɔ dua gyina mu. Afei nso so, dua bi wɔ hɔ a wɔfrɛ no sɛ ɛɛ mahogany. Mahogany. Ah, mahogany. Ah. Ɛno nso wokɔ hɔ ana bena no bi a, ɛno nso na watwitwa mu na wanoa. Wonoa a. Ayɛ dido. Na ayɛ dido, ɛba mu. Ɛyɛ mogya duro nso na wonom. Na ɛyɛ osisi mu nso adwuma. Wonya ahoɔden na wonom, wonya ahoɔden. Sɛ wokɔ fam koraa na wɔyɛ adwuma a, wotumi sɛ wowɔ ahoɔden. Afei nso, ewura bi yɛfrɛ no ampɛnkyere, nkasɛɛ nkasɛɛ no, ɛno nso ɛyɛ. Wonoa wonom na de afra nkontommire a de ngo afra abɔ mu na nso na wodi. Ɛno nso ɛboa. Wodi saa nneɛma yi ne ade a. Wo bɛrima mu dendeenden. Saa. Ah, yoo na. Agya yi me wada wɔdɔ ma paapa na yɛ a wotumi kɔ wora nso sɛe wora nso no agya wora nso kɔ ahodoɔ sɛe Oh. Baabi a waduru yi. Yɛ a na me ara medwene ho sɛ, Bible ka biribi sɛ, Mfa w'ahoɔden mma mmaa. Na ɛtɔ da bi a, mmiɛnsa deɛ metumi kɔ. Metumi kɔ. Ɛɛ, mewɔ no nso. Yɛwie o! Afei deɛ mawie m'abrabɔ. Mawie o! Mawie o! Mawie o! N'ani agye me ho. Maame Elizabeth. N'ani agye wo ho ampa. Ah! Agorɔ. Ɔne ho agorɔ. Wofo ahoɔden koraa ma maa no eteeti no. Watumi akɔ atumi kɔ three rounds. Mmeranteɛ, mo anim agu ase o. Mo anim agu ase. A ɛgya yi ma mu sɛ wo wo so maame de zi. Wahu ne mmɔbɔ. Wate so aba sɛn? Wayɛ amputated. Enti yɛtwa ne nan. Adɛ ɔyɛ diabetes. Awo kafra nti ɛno koraa no ma ne mmienu. Awo kafra. Nso ne honam deɛ kama. Woka ne ti mu a biribiara yɛ kama. Ɔwɔ kɔkɔɔ kama. Oh, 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 agya yi ma. Nyame hira wate. Agya ne wobɛnyina kyɛ o. Wobɛdi bɛyɛ wɔ ha ne akyire o. Ɛna afei nso so, aduane a medi a ɛsɛ sɛ yɛ, ɛɛ, wodi aduane bi a, deɛ ɛkɔ yam no, ɛsɛ sɛ wohwɛ no yie. Nokorɛ. Sɛ woto bɔɔdeɛ na sɛ ahye a, hwɛ ho ansa na woadi. Mfa kɔm anibidie nni. Okay. Ɛkɔ yam akɔma woanya mogya ama ahoɔden. Sɛ nsuo na abɛnom a, hwɛ sɛ nsuo no, mfa sukɔm nnom. Na efi na wonom. Ɛsɛ wohwɛ saa. Bilharzia. Wonom a, ɛtumi ma wonya dwonsɔyɛ a mogya. Ɛna afei nso so, ayi mfa dwonsɔ mogya. Nsuo, mfa, wotumi anya mfa. Nti ɛno nso so. Ɛmfa ɛnnom nsa. Nti wonnom nsuo a hwɛ yie, aduane a wodie hwɛ no yie. Ɛmfa kɔm aniberɛ. Na ɛkɔ wo yam na akɔkɔ mu a yie. Na afei nnuaba nnuaba sɛ biribi te sɛ bɔɔfrɛ sei, ɛno nso wotaa di a ɛno nso ɛyɛ. So na mmaa nso so sɛbe ngu mo ase pii. Wogu mo ase pii a w'ahoɔden so bɛte. Eti baako a baako. Baako a baako. Wonya wo yere baako a. Na ada ne ho ara. Saa. Wowie no na kyerɛ sɛ berɛ biara no wonya ahoɔden yɛ adwuma. Yoo agya yɛda ase ne education a wode afa mu nyame nhyira wo wate. Eti maame Adizi Akuoko ɔno ana ne wo wo mma yi? Ɔno ne mma no deɛ dabi maame a medii ka ware no yɛfrɛ no Nyamkyɛ. Ao ɔno ne ne wo sɛn? Nyamkyɛ ɔno deɛ owuo na ɛtee me ne ntɛm 2000 years no me ne nyaa mmamu enum yɛwoo nta. Tɛkyini kuro, ɔbaa ne bɛɛma. Oh fine. Ɛna sɛ bɛɛma no onyini kama wie sukuu form 4 ɛna otuu kwan kakra kɔɔ Libya ɛna ɛhɔ na yɛde kɔ kaa no a ɛde no baeɛ a ɔbɛwuiɛ. Nti ɛno akyi 8 years ɛɛ mɛfa no sɛ 9 years ɛna me maame se ɔmpɛ sɛ mayɛ master no a ɛde me kɔ kɔ nkurɔfoɔ kuro soɔ no. Eti wo yere koraa wui no wotenaa fi se mfie nkono sa na wosan ware? Ɛna me maame pɛɛ bi maa me. Wɔno ne Lizzy. Wɔno ne maame Lizzy. Ah, banko. Ah, awura ma bɛdu kurom hɔ. Oh, fine. Nimpɔn. Ah. Ah. Nti ɔno na ane ne wo wo mma yi a ɛdi akyire. Ɛnyɛ hwee. Mmiɛnsa. Okay. Mmaa mmienu. Na nso wɔ deɛ num. Ɛna me nso me deɛ mmienu. Na mo de kaa ho. Oh fine. Yo. Wayɛ adeɛ. Mehwɛ me deɛ yie. Me nso mehwɛ ne deɛ yie. Kama. Ɛde te hɔ. Nsa nso wonom nom? Dabi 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 dabi. Mekɔ me mene n'asɔre. Nsa deɛ koraa ɛyɛ adeɛ a mempɛ bi koraa wɔ me life. Mo ayɛ adeɛ na ɛsɛ wo deɛ woyɛ kwanhwɛni kronkronkronkron. Ntia nsa mempɛ. Na yɛ sɛ agya yi ma wo deɛ ɔyɛ kwanhwɛni kronkronkron o. Ah wagu ate wasɔre n'anim paa. Nyame hyira wo.